Wo deɛ sɔ dua mu ma me me ba, ma me nkɔ ahoma no so na me ne me wɔfa ɛnni nkɔmmɔ. Ɛɛ, ɔfa Lumba. Papa, wote me nka a, me mo akɔ ababa Katakyi FM. Baako wɔ Akora, meda wo ase bebree sɛ nnɛ yi wagye me so sɛ wo ne me ɛbɛdi nkɔmmɔ. Me papa ɛɛ ana me ɔfa ɔfa lumba ɛɛ Kumase yɛka Kumawu sini a wɔdi mu akotene yie papapapapapapapa. Me papa yi deɛ ɛɛ wɔ wɔ mɛka sɛ ɔyɛ nipa titiriw na adeɛ a mede pɛ n'asɛm paa ne sɛ sɛbi ɔnsosɔ nsɛmfo so asɛm no sɛdeɛ esi teɛ no ɔbɛka no saa akyerɛ wo. Papa wada wo ma wagye me so sɛ nnɛ awia yi wo ne me bɛdi nkɔmmɔ wɔ katakyie aduokron akyiripɔnkron kasafidie so. Ɛnnɛ yi yɛante asɛm dɛ ɛsiane sɛ Ghana yɛ mpanimfoɔ eh, defense minister ne mpanimfoɔ ahodoɔ wɔn ɛkɔdi dwuma bi wɔ ɔbo ase. Ɛsiane akwanbɔne nti no, me deɛ saa na mɛka no, yɛmfa wiem no aduru ntam. Ɛno nso so a, Fofia Ntoata, ɛno koraa na ɛde asɛm bɔne akɔ akɔba. Papa, woabɛyɛ panyin a wowɔ ɔman yi mu na wokasa a, nnipa tie na yɛtie w'afotusɛm yi. Papa, asɛm yi, ɛɛ, sɛn na wosi te asɛm yi, ɛsi yɛɛ wo faeɛ? Mma ɔtiefoɔ nyinaa kɔ aba. Great. Na ma mada mo ase nso sɛ berɛ te sɛ yi moanya obiara na wɔfa no afrɛ no mm. Nti Nyame nhyira wo wɔ saa na moto ɔbɛsrɛ atiefoɔ nyinaa sɛ sɛdeɛ me nkɔmmɔ teɛ no woamfa nkɔ akyiri a wonte aseɛ. Yes. Ana menni sɛ wobɛpɛ ate aseɛ nnɛ medi ne sɛdeɛ ɛda hɔ sɛ daakye wohyia a wobɛhunu sɛdeɛ ɛteɛ mm. Ɛyɛ yɛ ya sɛ yɛn mpanimfoɔ bi saa aka nkyena gu afra aduane si gya so mm. Nanso ɛtɔ mmere bi a ɛhe nti na ɛwɔ sɛ aduane bi so ka gu na aduane bi, nkyene bi ka gu na aduane bi ka kwa, sɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛhunu baabi a ɛsɛ sɛ ɔde ne nkyene si na n'aduane ankɔ ka. Yɛte yɛ yɛ ara, yɛn kaa bi nhyɛm, ɛna nkwadaa bebree bi bɔɔ mu sɛ wɔrekɔyɛ mpaebɔ. Yɛn nyinaa bɛyɛ adansefoɔ sɛ nkwadaa yi kɔ, wɔakɔwu nkwanhyiawu a ɛyɛ. Ɔman bi mu mpanimfoɔ wu tire na wɔn nim de no, anka saa yie no wɔbɛtu panyini baako sɛ ɔnkɔ mpo na wɔnkɔ gyina ma yɛhunu sɛ yɛabɛhyia wɔn yɛ future leaders abom awu bɛyɛ 15 nti panyin wei de n'animuonyam akɔ sɛ vice president bi anaasɛ sɛbe minister bi koraa wɔ mpata mu ɔgyina hɔ bi ɛna yɛyɛ asɛ nkoraa no kora bɛɛ na replace ɔman no de aka sɛ ayɛ ɔman no ya na Awurade ma bi nsi bi mu mfam ayɛ yɛhunu bi wɔ ɔma yi ase. Yɛmmisa o, sɛ na ɔyɛ wɔn yɛ ɔhempɔn bi ba fra, anaa MP bi ba fra, anaa minister bi ba fra, nti nka wɔn nyinaa mmɔ ntoma mu mmɛsene ngyina line nkɔma no nko sɛ. Kwankwanfoɔ yi nso so a yɛamfrɛ ne bi amma wɔn wu a wɔn awuo, wɔn maame nom na ɛto aba, yɛanya mpanimfoɔ yi a na mudi wɔn nkɔmmɔ yi. Yes. Na maka no sɛ Ghana, karma na ɛdi asɛm ma yɛn. Because wonya de tumi ma nipa a ɔsɛ ɔbɛboa wo awie afei deɛ ɔmfa ho bio wanya tumi no awie. Ɔyɛ nea ɛbɛ favour ɔno nyɛ temanmufoɔ. Nti sɛ ɛɛbɛ deɛ a na mo nso moasɔ bi ahwɛ. Ne yɛn nyinaa yɛako akɔ yɛn anim. Saa na Nyame ɔbu no atɛn. Ɔsɛ mo nso monsɔ bi nhwɛ sɛ ɛɛdɛ deɛ a. Ɛbaa yei ɛnde afra yɛn nyinaa bɛdwene ɛno ho no o. Nanso yɛmmisa sɛ mpanimfoɔ yi tumi yɛɛ kɔɔ wɔ radio so dwene nkwadaa no ho anaa? Ɛdeɛ sɛ me meyɛ temamuni, wo a wote woyɛ temamuni, wonka leaders no ho. Nanso leader wuiɛ no, wode ahopopoɔ ne suro afrɛ yɛ interview abisa sɛ sɛn na ɛteɛ. Obi a expect sɛ yɛnka awerɛhosɛm, NDC ni pɛ tie, NPP ni pɛ tie sɛ ɔbɛka sɛ, oh Awurade ɛyɛ dɛn na waku wɔn ne wɔn koma ato wɔn yam. Nanso yɛmmisa sɛ, yɛku nkwadaa bebrebe na wɔyɛ adehyeɛ na wɔto aba no, Wɔn nso mpanyimfoɔ tumi frɛfrɛ kɔ ɛyɛ sɛ wɔn bɛkɔ nsuo yɛ ama yɛn temanmufoɔ yɛatom ato yɛn yam anaa? Yei na da bi yɛbɔ wɔn kɔkɔ de ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ ani da hɔ ne ani fire na obiara yɛ nipa. Maka saa da yɛn deɛ bɛdu ahemman mu o sɛ ɛfiri wɔ hɔ ampa deɛ Awurade mfa NPP ne NDC bɛbu atɛn no. Wɔde sɛ woyie nipa yie wɔse firi me so kɔ wo a woanyɛ deɛ ɛtene. Nti yɛn nuanom a yɛayɛ too passionate passionate ama NPP NDC a asɛm nokorɛ da hɔ ne yɛ sekyera ka yɛnhwɛ ne yɛnka. Na afei yɛntumi nko nkɔ yɛn anim. Na ano me kɔtie radio kɔtee a ɛyi NPP foɔ kasamafoɔ baako bisa sɛ adɛn na NPP foɔ wu saa na NDC foɔ deɛ ɔmo nwu bi. Ɛnyɛ yɛ ama platform na wayɛ wo ti sɛ deɛ esu akɔka nsɛmhunu sei. Ɛnɛ Nyame adom ɔmo nso bi awu bi nti kɔhwe funu no anaasɛ deɛ ade bɛyɛ na ade akɔyɛ na asomdue aba. Asɛ Awurade ama platform abɛda hɔ ama sɛbe sɛbe nnipa a wɔdi tiri. Ɛna ɔmo atoto nyansa na ɔmo nya baabi nfa ngu because ɔmo nni tiri. Ɛna ɔkɔba no sɛ ɛbɛdɛ na kuro no akyekyere yie. Ɔkaa yi sɛ ɔmo tena ase yɛ nhwehao. Ɛnɛ ɔmo nso so awu bi. Nti ɔmo no nso so ɛdeɛ na ɔmo so bɛka. Ɔmo nso bɛtɛn ne sɛ nea NPP foɔ nso sɛ nwu anaa? Anaasɛ ɔmo kɔpɛ nokorɛ. Nti yɛka sɛ yɛte yɛn nyɛ yɛyɛ a ne yɛboa. Yɛdeɛ yɛyɛ nipa. Daa no yɛmpɛ sɛ yɛte awerɛhoɔ, yɛpɛ nkɔsoɔ. Nti wonya te ne saa a ɛyɛ yadeɛ. Mmom yɛ a ne yɛfa akwanya bi so ka kyerɛ yɛn mpanimfoɔ no sɛ, ɔn sɛ wiem polisi nni akwan mu. Ewiem traffic nni kwan mu. Ewiem potholes nni kwan mu. Nti na ɛno na aboa mo na mofam. Na mommisa sɛ, hwan mo na ɛyɛ ewiem kwan no? Sɛ Awurade na ɛyɛ ewiem kwan no, ɛne Awurade na ɛsisi mpo na wama potholes ama ɔhwe a wonam hɔ asomdwie a wokɔeɛ. Nti adɛn na yɛdeɛ no yɛde agya mo nnipa na ɛyɛ asase so deɛ no, montumi nni ne ni na Awurade nni mo ni wɔ wiem hɔ? Nti sɛ wontumi nni ne ni a, woduru wiem hɔ a, na nea wode yɛ yɛ ha na ɔde bi ayɛ ɔsoro hɔ. Because na nkwadaa no nam kwan so, ɛnam sɛ mo na mo yɛeɛ a mo anyɛ no yie nti no, na nkwadaa no kɔnya nkwakyi a ɔmo awuo. Ɛna wiem kwan no, Nyame na ɛyɛ, ɔno deɛ ɔnyɛ partial, ɔnye sika nni, ɔnyɛ no hwee na wayɛ. Ɛna ase wo kɔfa hɔ no, ɔsɛ sɛ wagyaa ɔmo a mede gyaa woɔ no, wagye sika nti na wanyɛ no yie deɛ a, na me kwan no so na ɛba abɛfa deɛ a, ɛna ɔsɛ meko mo ɔho. Nti yɛn nyinaa mfa nyɛ adesuadeɛ kɛseɛ na yɛnyi politics nto nkyɛn na da biara yɛn try sɛ do unto others what you want others to do unto you no yɛma no mfa yɛabrabɔ na yɛntumi nko nkɔ yɛn anim. Nyɛ saa deɛ a eh, wobɛtumi ayɛ asere akɔ ɛkyena bɛfa baabi abɛtua wo ka a wonhunu baabi ɛfiri na afei Nyame akoma atɔ ne yam. Nti yɛma yɛn ho yɛn ho yɛ akɔ, yɛn nuanom NDC foɔ nyinaa yɛma wɔn yɛ akɔ na yɛde so yɛn ho wɛ na afei firi yɛkɔ yɛnsua biribi so mfiri nyɛ just wuo kɛkɛ. Deɛn na yɛsua firi mu na afei yɛatumi akɔ yɛn anim? Great. Ɔfa, ma ma me mmisa wo asɛm yi o. Enti Ghana no ankasa no ɛyɛ maintenance na yɛmpa anaasɛ dɛ because plane ɛreba abɛtuo no mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ yɛ ho adwuma ahu sɛ bi a fault bi wɔ ho na ɛbɛtumi akɔfa haw bi de aba. Yɛpɛ maintenance paa na yɛpɛ no yɛyɛ yɛn nko ara yɛ dea ho maintenance yɛyɛ ɔman mu nyinaa dea no yɛmpɛ ho maintenance yɛ. Wɔn sɛ yɛn nko ara yɛ dea no sɛ yɛkɔgye sika no a yɛn nko ara yɛbɛtumi adi abrɛ obi ama yɛn akyiri. Ba yɛn nyinaa yɛ dea no wokɔdi a wokɔdi a nnipa ani bɛba ho. Nti yɛ mo bisa sɛ MP foɔ no ɔmo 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 ayi no yɛde ma ɔmo no VAT yɛde ma ɔmo no mbrɛ dodoɔ sɛn na ɛnya nkwanhyia. Ɔyɛ maintenance abɛyɛ no de ayɛ no property ɔyɛ so aban bɛtua ma no nti every blessed day ɛbɔ wakoro firi fitani ba ne fie ma no bɛyɛ ma no. Nanso yei deɛ ɛbɛyɛ ɔman no deɛ because sɛ NPP, NDC firi akonnwa mu na NPP ba wɔn nso bɛba abɛfa the same thing. Nti ɛnneɛ sɛ woanyɛ anto a yɛn nso yɛaba a yɛnyɛ. Ahaa nti ɛbɛ adeɛ bi a ɛbɛyɛ ɔman yi nyinaa dea no a na true politicians no de wɔn akoma akɔ ho. Yɛbɛyɛ wɔn private adeɛ deɛ a wɔn bɛyɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ no. Nti no ɛdu mmerɛ bi a borɔ no a yɛn nyinaa yɛyɛɛ ho no awieeɛ bi na aba no a yɛn nyinaa yɛhu. Hmm. Ɔfa, wada wo ma wo. Sɛ yɛhwɛ ɔman yi mu a, Wɔboase yɛ baabi a sika kɔkɔɔ firi ba paa, kyerɛ sɛ sika firi hɔ ba. Mfie bebree ni na Ɔboase kwan asɛe a mpanimfoɔ, Ɔboasefoɔ yɛ demonstration, yɛka, yɛbom, yɛbom. Bɛsi nnɛ yi, ɛkwan yi ayɛ biribi ɛwɔ hɔ. Ghana, wontumi hu mpanimfoɔ no, ɛyɛ aborɔ bi na wɔbɔ yɛ anaasɛ sika no na wɔn nya mfa nyɛ kwan no. Ɛyi mɛka no sɛ ma wɔfa asefoɔ a wɔbu ase no dodoɔ no ani tiri. Ɛno na ɛma yɛde saa adeɛ no yɛ wɔn. Because kuro a gold akɛseɛ sɛ pii firi so. Mmeranteɛ no bi ayɛ mmaranefoɔ apagyapagya dadeɛ. Wɔn de ko wɔn ara ho. Wɔn atenamufoɔ no anka wɔn sɛ wɔn nya biribi die no. Obi tumi de kɔbo ne yɔnko nipa sɛ wɔn sɛ wakɔ reconstruction mu nti mapɛ pɔn. But wɔntumi mfa nkɔbo panyin na ɔnyɛ ne kwan dadaada. Wo sika nyinaa firi w'asase so kɔ no a wɔntumi nyɛ wo kwan no. Wɔntumi mfa nto baabi a nka nkyerɛ mo sɛ aborɔfo no a moaba abɛgye yɛn asase no bi so ɔma meyɛ kwan a sɛ moanyɛ amma obi amfa gold nsie. Saa ahoɔden no deɛ wɔnnya. Ɔno ara ne nua a ɔne no bɔ bra wɔ bo ase hɔ no abɛkyekyere no ayɛ no bɔne. Ɔde sekan bɛhyɛ ne ho amuna n'anim kusuu akɔpɛ ne nua no sɛ ɔpɛ sɛ ɔmpira no na yɛhunu sɛ ɔno na ɛyɛ killer wɔ hɔ. Saa na ɔboa so ara na yɛwɔ a nkwadaa mmienu po obi atwa obi nsa tɛn a ate a yɛn nyinaa yɛhyɛ yɛn ho asɛm a nsa ase da fam a ɛnnɛ sɛ ɔdrae no atoto awie sɛ ɔbɛdrae ato ne kɔn mu a ɛda hɔ no nso so no mpanyimfoɔ no a ɛyɛ sɛ ɛyɛ nea wɔyɛ no ɛnyɛ no wɔbɛsan awie no aduru abatoɔ a ɔno ara temanmuni no a ɔbɔ no a yɛ nea ne kwan no asan de ne mɛtwesɛm akɔdi NPP akyi akɔko atia ne nuanom aka nyinaa sɛ NPP ma asene sɛ NPP ba ɛbɛyɛ nea ɔbɛgyina ama no ɔno ara kɔgyina NDC akyi akɔko kɔgyina tete ho sekan nyinaa saa sɛ NDC ba nea ɛbɛyɛ ama no. Na mmom wɔn nka mmom sɛ meyɛ NPP ni mɛto, me nso yɛ NDC ni mɛto. Na sɛ yɛato ama wɔn nyinaa, obiara ntumi ammɛyɛ yɛn kwan ama yɛn. Nti afe abatoɔ no, yɛmma wɔn nwura kurom. Wɔn bɛba a wɔnyɛ kwan no ansa, nyɛ saa na yɛbɛsi ɛnyɛ. Ne ɛne yɛmfa sogyafoɔ koraa mma mmɛhunu sɛ mm mmabunu no ani abere nti yɛhyɛ wɔn bɔ anaa yɛaka asɛm da de akyerɛ wɔn. Na wo na ade wo ho di wo kuro. Na sɛ sɛbe sɛbe wo nso woanya ahoɔden na ade bɛdi nsɛmhunu sei a, me no sɛ one day pɛ ne mabɛtwam anaa mekɔ nyɛ m'asɛm. Yes. Ɔfa, Wadaama, mɛda ase, wo mmerɛ no mengye bebree na megya ama wakɔ no. Ɛɛ, nnɛ yɛda sɔre a Yokofoɔ sɛ Shatta Wale ne kaa Lamborghini wɔn aba abɛfa adan a ɛyɛ korɔnodeɛ na watɔ. Na yɛrebisa sɛ enti kaa yi yɛbɛtɔn ama Shatta Wale bosome bebree ɛrekɔ afe mu yi? Kaa yi yɛde firi amanɔne na ɛbaeɛ bɛduruu Tema Harbour kɔhyepeeɛ bɛtɔneeɛ. Mpanimfoɔ yi anhunu sɛ kaa yi yɛ korɔnodeɛ na yɛawie afiri hɔ de aba abɛtɔn kaa ma obi ama no atwi ara na afei na yɛrebɛhu sɛ kaa no a woretwie no ɛyɛ korɔnodeɛ. Ɛte yɛ sɛ ɛtɔ mmɛ bi wɔ abrabɔ mu koraa kokofoɔ bi yɛ papa bi deɛ anka ɛtumi kɔdi 90 years wɔ obi nso ansa na abusua akɔhyɛ manso ayɛ. Nti twa akyɛ ne nsesa hwee na mmom Shatta Wale nkɔbɔ dua, panyin a ɔmfa ade a ɛyɛ aban da dea no wɔnsɛn no. Ɔfa ɔnkɔbɔ dua? Ah, ɔmfa Schnapp mmɔ dua sɛ wodeɛ panyin a ɔwɔ abɛn mu adeɛ ɔse ɔmfa biribi a ɛyɛ Ghanafoɔ de abrɛ nyɛ ne kwan so da no. Ɔnkɔ so nkura asɛm no mu. Yɛku hɔ no, obi a ɔse ɔmfa aban deɛ da no, ɔnkɔ so nyina, wɔn de n'adeɛ bɛma no sisi a. Ɔpa wɔn ntie saa abutuo no wɔboa, wɔn de bɛma no. Ɔfa ɔfa wadama ɛɛ me me megya wɔn akɔ no afutuo baako mmienu bɛ na ade bɛma me ne matiefoɔ a yɛtie wo ɛnɛ anwummerɛ yi. Na meka akyerɛ ɔne ɔtiefo no sɛ, Awurade nka obiara ho, na yɛnhu sɛ wiase baako pɛ na yɛn nyinaa akyi, one day pɛ, we will die and go. Da biara na mebolo Europe nso Otumfoɔ Osei Tunyame kɛse. Mekasa baako bi na maka bi, ɔse etuo to baako pɛ na ɛde ɔdɛɛfoɔ kɔ, entumi nto ntoa so, nti sɛ yɛtoo thousand koraa ɛyɛ one pɛ na ɛgye wo kra firi sɛ nea aka nyinaa na ɔmo tu gu. So ɔte aseɛ? Nti mentena ase ma waboba baako abɛpɔnkye nti nokorɛ da hɔ a mɛbɛdɔgye because etuo no anku me koraa me a mɛwu. Great. Nti yɛte wiase a yɛnsekyere nnipa. Obiara wɔ party a ɔwɔ but wo party member agyimi koraa ma ne hu sɛ deɛ woyɛ yɛ agyimisɛm. Yes. Wote asɛm no ase? Na yɛntumi nko nkɔ yɛn anim. Yɛyɛ no saa a yɛbɛtumi anya yɛn kuro no fɛfɛɛfɛ ama asomdwoeɛ aba. But yɛbɛyɛ no sɛ ha na mewɔ, me ara menim sɛ nea wɔyɛ yi ɛnyɛ, but ɛhɔ ara na mewɔ nti mede bɛba abɛka deɛ obi deɛ abɛdi fan bi a, wonyɛ badwemba. Woyɛ saa no a, wo kuro no ntumi nyɛ fɛ da. Yes. Nti Ghana nyinaa nka yɛn ho mmom. Yɛnto party nko na ɛyɛ name kɛkɛ o. Ɛmmɔ bra. NDC no yɛ name, NPP no yɛ name, ɛnsesa yɛn yɛ mu mogya egu yɛn mu. Na mmom deɛ nti na yɛtotoo saa din no, yɛtotoo sɛ wei ba a obetumi ayɛ ade pa, wei ba a obetumi ayɛ ade pa. Nti sɛ wohunu papa a ka kyerɛ wo nua, wohunu bɔne a ka kyerɛ wo nua. Ɛba no sɛ yɛbɛtumi afa ntoma pa afira na yɛako de akɔ yɛn anim, na yɛde ne nyinaa kɔ akɔgu no so no, wosɔre a na woahwɛ wo ho so yie. Ebia na woabɔ w'abrabɔ yie nso, kaa koro a akɔforo, driver no wagyimi. Enti sɛ woamma mpaebɔ anyɛ adwuma na wamfiri saa driver no nsam a, ɔpɔn sɛdeɛ watoto w'akwan nyinaa, ɔno ɔbɛkɔ akɔto agu. Wode asɛm no ase? Wontumi nka nkyerɛ no sɛ wo woatoto w'akwan yie, enti driver ni a watwa bi a ɔde wo rekorɔ no nso atoto no yie. Ebia na nsa no wɔ deɛ ɛbɛtumi ayɛ a ɛmfa ho ne sɛdeɛ woatoto. Wo woatoto no yie nti nyɛ wo na anom yɛ. Nanso ɔno a wanom no bɛkɔ akɔ akɔgye wo nkwa afiri wo nsam. Enti wohunu obi anammɔntuo bi na ɛmmoa wo wo kra a, sekyere no ka kyerɛ no. Ɔntie asi fam. Ɛnyɛ fɔɔ sɛ kyenkyen a ɔno ne kaa na ɛwɔ sɛ ɔforo. Wotumi yɛ yei sei a, wobɛnya asomdwoeɛ na woako akɔ anim. Mɛsrɛ, mo yɛntoto yɛn akwan yie na ɛdaa sɛ boa one day yɛbɛwu. Deɛ ɛkura yɛn nyinaa yɛbɛgya hɔ. Nti wodeɛ sɛ worepere apɛ a, na woadwene wo nua ho so kakra because da a wobɛwu no, ɔno na ɛbɛsɔ adaka no mu akɔ asieeɛ. Nti yɛnnim sɛ wodeɛ worepɛ nnipa nyinaa bɛwu koraa a wopɛ. Charles Kwadwo Fosu, sika bɛn ne fame bɛn na wanya? Obi to afei na ɔpɛ so ɔhete nso ɔwɔ nkwa. Ɔno ahete kakra a nnipa ɛbɔ gye no so na awu kɔ. Ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ koraa a wopɛ hit no a wopere bebrebe no woamfa kwan pa so a daakye bi wonya koraa bɛtumi agya wo akɔ. Nti ɔsɛ ɔyɛ ne yie prɛko na ɛyɛ asomdwoeɛ de ma. Nyame nhyira obiara na ɔnyɛ obiara kɛseɛ. Ɔfa Nyame nhyira wo nso so yɛafe wo paa nti wada wo ma mmerɛ ba mu a na dako bi wabɛsra yɛ wɔ studio na Mate a mate mate. Ɛda ase Nyame nhyira wo bebree. Great ɔfa Lumba ana yɛne no kɔdi nkɔmmɔ no papa yi ɛba Ghana a wɔkasa a ɛyɛ adwuma ɛfiri sɛ wɔkasa a mmabunu tie wɔka nokorɛ ɛna ɔkaeɛ sɛ ɛnsɛm a wɔbɛka no ebi bɛfa ebi so mfa but ɔno deɛ ɔka nokorɛ na ayɛ dɛn akyerɛ wo.